Nyom Dunson Awurade tie tenene when wasoma mabobo ye asoma mempaibo a emfiri na da anofafamu mama temuo mfiri wanimra ma wani nhwe ade a etenemu waso makoma ahwe wahwehwe me anadwo wanane mi ayiyimu wa nhunu hwe abomitrim se meremma asemone mfiri mano nipa ne yo fm wanumu asem no nti masore me ho otrimwodenfo akwa ho wanamo no ara so na me kwan nam manan anwati masuma frewo na obaje me so onyankopon ya asoma me tie masem ma wado ye ho nye nwanwa wo a wode woni fanche wona a wode won wre hye wo mu wona a wosori tia won no nsam be me so se ani krutua wisi fa me hunta won taba nwunase abonefo a obo me atrim woden ekra atamfo a wotwa me ho hia no nti waprim wona koma srade mu wode wana kasa ahantan kasa wode yensongo atwa ye ho ahia afei wode wani akere ye pese wohwe ye mfam ote se jata oredaye ape edufodie ni jata ba ote kokoam awurade sori besanka no bre no ase fa wafuna jeme kra firi obonefo nsam awurade fa wonsa beje me nipa nsam nipa wo firi wi ase a won chefa won kwan yi mu na wode wakorade hye won yafunu ma no won madoso na wode won nikaye gya won motafoa me de mehwe wonim tenene mu minyane a meme wusubai mu